asene so amame so ma hunu se ye man panyini akufu ado ene na mamu a ekoso sisi yi kabima mi kabi no mo so bebre no mo nte ase because you can never force a leader on the neck of Obibiara. Let them choose the leader under a circumstance. You can force a leader on people's neck. You cannot. It's an pay. More organizers, you mudi any more kokoya sadi any na onyamie humu. Man ya dear. Into the view, yeah, man, some for my. Ene mo ankasa makwese dem no mo ayamade enti mo aya awie no bibi nie na mo be ye de amesa to nsa friend semchirofo ya semchirofo no bebre no e wa achim mpotem ha no a bebre no ankasa nso ekom ne nkokwa asadwuma ene wo mo ye my friend so we ya adwuma wo baabi na se ye ntua wo ka gyaye na mo gu nsemchiro adwuma nani mu asedodo ye ntua wo ka ye ma wo kwan ma wo express yourself a gyaye na mu gu nsɛmtwerɛ adwuma no wɔ mpɔtam ha mu gu anim ase onipa dasani yɛse baako bi krampa asan aba mu ɔmo yɛ nsɛmtwerɛfo no mo na nam akyem ha no te sɛ me kasa yi ne wanya adagye awurade nyankopɔn wanya adagye because we need dwuma dinti na wabɔ mmɔden a record deɛ me ka wɔ ha ne yɛse wɔ mo de ne nam yi DCE fo ne so DCE ti Obuoba ɔmpɛ mo party na sɛm in some training pa. Wo share me so wo share ba eti mo am won potamu ha no some trofo na mo potamu ha no ayi aka ho asama kese ka ho bi efi asama kese a wurawura mu a besen ko wo ye nsam training na wo akyem potamu ha no mo na sa adwuma na wo ya sesama adwen na mo awo yemfa ekom enye nsam adwuma ndi so ore no wa bra jai en keka unwanu mu ngum keka unwanu mu gumu saa we mu de honorable we mu de omo mpam asemu we mu de because of 50 Ghana ye de be ma 50 Ghana 50 Ghana nti na we yi unwie gum na we your professional work enka we yi a wo mu kan mu gu abonten a ese man semchiro ni bia nwura mu no anka o ma samba bia obi anka na twetwere o mobo amasamo ba obi anka na twetwere mobo anka moti ho it is about time I was say yetena ase ye sorry yen semtrofo no mama yen sorry na yen ti ase say it is a profession and some trade is a profession and yet trama pe because and no enkophobia bia school a sika omafuru ntino to ayi 2 months 3 months ni asi ya training wa wie o yen samchiro ni ato omo agum. They don't know anything about the work they call themselves as omo ye. It's a profession. Obi a politician na ohuru ni ho sa ne profession no. Also respect yourself. Men ko di politicians na china because of 2 cities 3 cities. Omamo abro empotam hayama usika esen. Yo mama usika esen. Na wakogu hu animu ase poto wako se wunya poto ye kasa na mo record e de kokoko baabi na wo ankasa wo ye correct ya obedi sa adwuma no o so ye adwuma no ye professional work ni bi na ye record on fan konko kire wo so wo be ma ye professional work ni bi and then some tro for mo o da tintirimo so na ye de aba nsamchirofo e wa achim mpotam ha no mu bebre no adwuma no omoye no eno ane say omo from nsamchirofo they don't know anything about the work eno ane say ye eno omo ne na nam mpotam ha no na 50 Ghana 20 series 50 Ghana 20 series 100 series eno omo jejejeje eno omo gu nsamchiro adwuma nani mu ase yeso okwabra na itimi dress ya no pa because ni company de kura yentua ne ka ekom wa ne say fie ni school no and into omo na mo e wo se omo twa nkontompo dididi omo kan krofo gum dididi e na henkanfo mo so mo ani abre pa se mo pe empotem ha mpuntu a ada na mo so mo nya program anu odin mo so mo kan no kura ni bi mo ja sa dia no na anopai panimfo bi na ne miakasa nka meka mo twi pa ma mo a ma say yes
Sansem chire dwuma mo ne na mo potem ha ne basa saa no. Munya dwuma ne yie. So ye dwuma ne yie na se nipa nyina tan wo a omo tie yen no. Omo ye enyansafo. They can read in between the lines. Why na all kind of kore? Enya wa funti no na wakopia wonua to nso hwem. Uko program a yeah ahinkan for ahinkan for the no nkasa. Because we young akosee wo. O young akosee wo. Munya dwuma pa ne bi na munya nsekuro na emoamo. Emoamo. Wa sori ano pa dresse e na wo de Obuoba nam. Ono abutie Obuoba sem o kan ye. Na wakogba kire no. Na mudi atem ni wi a owi a no ama 50 Ghana. Wa mu aboro so 100 cedis. Na wa sori. Na wetiko duduru na de apia free office ho. Akose wunia. Na o ka se ya nkoto ayeda. Oh, dwen ni obedi adie wuo nne. Eni nti ne wonnam ensem twafo na meka no omo ne na mo ha atem dan ne esimisiro bi wa ha. Omo ne na ma atem dan ha. Efiri ayi omo frozen. Asama kese ho. Radio na wo mpotem ha no. Dwuma nsem twafo ni bi ne edi no no. Nkokwa asa dwuma no omo tetetete omo station ho a omo ya ahenkanfo so omo nya bi no. Eno no omo nam no omo de omo anhwe ya mebubo mu din. Braso, we have to do name calling. We call your name and we shame you for you to stop doing that unprofessional work. You are bringing the profession in Central Jumano into disrepute if you don't know. You are bringing it into disrepute. Advise yourself. It's a profession. In Central Jumano, it's a profession if you don't know. People spend 4 years, 3 years learning it because you didn't struggle to get it. Oko 2 months, 3 months pay school ama bie na nzen. Ba mo nkyere hwe ho. Kwani na na mu 2 months and 3 months. Ye mu bi mu ayi scrutiny ya ko mu ansa. Ensem twa adwuma no wo se wusunya na wusunya ne yie. Eduru ba bi a ekomo de wo enso kan wano tum. Na fa se wo ho ne twam ko na bo wo ho ban. Na because of say yentua o ka o company mu ntino na mo wada ne konkonsafo. I was saying with the conconsa de boama empotem ha koso no. Oko kan yesi ache mu dan asem de yenka. Na wa asem de yenka. Mai wa de yenka. Hey. Wa de yenka. Tie me ha. Ya kan se ache mu dan asem de yenka u. Na kuro ben so de yenka konko famra ne yenka ne tie. Bible kan wante. O se yiwani asimpuna ansa na wa yi obi de. Inti yanya tibi ho na ya atecha o ka kire me se yenka na kuro ben so de yenka konko fam meka o se achi nya wo da to aso ma me yenya tete ha ne tete so a yenka nkire yan ho ya wo se ya ne tete so mom yenyi e wo se yeka eni tega ye asem de yenka asene mansa cross asem de yenka we asem de yenka wa asem de yenka na wa de yenka asene manso across the district no omo ye different from Ghana your map atemu da or you different from Ghana map atiase or you different from Ghana map swedro atemansa omo ye different omo kan bi na yenya Ghana map no na wa asem de ko fa ba de kan de wani je ho masa mo fa sa de ma ha me maka kire mo se sa mo nkokwa asa ne nhwehwanimu ensem kire adwuma no a mo ye ne mpotem ha no. You can never drag me into that mo dirty things no. You can never drag a Hinkan FM into mo pa makan minimum some record dwuma amudie no because who near dwuma ye into this is what you do, you record and you take to the people. Enti makan ko ka kire wo mo na mi sisu biem ka kire wo mo say sa mo dirty politics name or mo dirty works na mo ye on potem ha no. You can never drag me into that. We will continue to talk, we will continue to speak, we will continue to do our work
We are not afraid. We are not perturbed by whatever things you do. And we will continue to do our work as professional journalists. When you can't go to Adom FM, you can't go to Peace FM. Your vision shouldn't end here. What answer me? And then if I know Chief Jerry Forson, no any biak was saying, Yabrante, and you hold on. CJ, our domain. It's one I can't say, oh, yeah, some 21 Potamo, you can become somebody. And I'm a politician, see, so I am 50, 2 city, 3 city, and your dear mamma, when you yamono, mudi she and yum because of the obey dear wound. Eh, man, I can't tell. We are some children know this and Simhuna Jai. Oh, qua! That's all got now, Manimua. Recordings now with the corner catch on say me or Obuoba me say. Nyami Abdom say you one city could have made the number boom home. Catch the woman. You one city a 50 pesos a crown and made the no number boom home. Me ma. I don't want to be 50 gun and 50 gun and the amount. No matter omu be throw the aye. Omu wi na wasan be catch am say and some throw for one potem ha nya papa. And you be moko programs asia. Programs na ya moko no. Some more addressing for by and some throw for ya mudin she. De bia even including the president of the land. Omu address bia the media shechire. The media following ladies and gentlemen. They don't respect in some Juma or Ghana. But almost person semu drink for one and you know my kai and no maba. It's more so some money now on vigilant. Namu mumo. Monfa come a common friend di baby. What the comedy di baby a free oben me no. Na omo asha se eba. Okra menka obi no amen. Menka obi no bohum se wa fere wo tiri mu poto. Enti so we adwuma wo potamu ha sensem choni ate ase say ya ene CJ eti adom no onso betumi akopie ho say ya odi an kan firi potamu ha no onso akopie piece no onso betumi akọ Kofi Asare bra komu nyina enye potamu ha no mu firi omunye icon as far as media are concerned. Omunye mentors. People look up to them as a rebra no one can. Yes, you have one penny for the baby. It's one I can't also one potem hana yensem chojuma, you can become somebody. And I'm gonna ye tomu mo dati. Ye to dati no. Because also so anka san brabona wa ubon wa wunim baby awoko. Mamen kan kira wo ebe tumi apply bra henkan. Ni emfa won fa professional working. Why? Na munya baby amowo no. Yama okwa ma onka no kure jai. Na ko tena fie. We are part 1. Part 2 no beti gumbe. Part 1 na me dia mamo no. Minimu sima record nti momfa mamu nye editing. Ni ma kan nyina mo kotena o manimu ampanimfo no. Mommo di nyina nkyere wo mo. Se watu wasum. We dey media mama tufo bo okra mpanimfo bi na mama me message say ene ya no wanya botra ma wo mo me se mate obete sound we dey media mama tufo bo okra ohine ba ma mi kuro mu ayeshi ni yanku yanim 43 minutes after 8 live on Ahinkana 93.3 FM kuro mu ayeshi e kom de wo mo eni ti no mu gu mo ho ani mu ase no she wa bon dodo Peduma papa ye. Awu gun sem chiro adwuma nani mu ase. Baby I block it. So ya my baby mo ye na befa. Befa oh befa. Ye na befa. Befa. Kokroko ya no me chadia chogeto. En ramanda tuntun de da yete moto. Obrayo kom se se mi sio bia chalato. Chale no be lie. Shit,
be at the word, shit. Love it hard, yeah. Tell it, no be lie, yeah. Shit. Be at the hard, yeah. Shit. Be at the word, yeah. Shit. Chroma, yeah, shit. Baby, I shit. See, can I lock it? Baby, I block it. So, yeah, my baby, more, yeah, then I befa. Befa, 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 oh, befa. Yeah, then I befa. Makachro, say ya handy, yes, ya mre, ya brank, ya seketada. Asasia by Yentijai, Amanga, I've been amazing. I'll be not now, what I be now. Tremaman saying, Yakianium. I don't hear any aquaman, so not your name, Frankie J. Money. Aqua Chichin, come on. A consul Jujun, come on your foot. One for my any drop for Sansi Kurumwa, yes, I don't pay me be so, sir. I'm on Pedia Kufa, Yami, I don't know Yawada. Yampotema, how Baha. Mete se Obana will be and so sending me message and say, Anna, opening over there. And as you, yes, CCC assembly dine be. Yes, CCC assembly there be in an opening Babe commission. Assembly done about Kusi, Manso. And about consul so yes, is a Pradi, and no war Swedru district no emu. And into a company or ba na wababa be commission. Inti onipani be something into a commission we are no call. Now me say na baby or commission we are ya wada hwa na. Ebefa, hey, Ebefa. Ebefa. And once again, happy birthday going out to you, the Honorable John Kwejo Alan Tremantin, aspiring presidential candidate for the new Patriotic Party, NPP. I'm saying NPP, one more primaries, you know. And baby, say you come up perm. Me favorite one we me me favorite NPP presidential race ni mo me 2 me kwa ba na ma bomudin dia kire Frank what me come watching ya minia umpumba ko de nyame adumo na nso e nyame ahuye mo ba no pe wadaro my kwan so jojo nkomo na yepe bietie yo minia me da se medical chia hinkan fimiti foni na ene no me ma we be ka tip off bi on say this time around no the DVL na hu say cars be bring am kwan so a problems wo ho and also ye accident causative factors ni bia enti ya say DVL ate compliance and enforcement unit under DVL omo no mo bakwan so a problem be hu o car ho no ye fair be sport fine already regulations na LI 2189 ye was sport fines bia aban na se wo mreni but ye implement ye but sa compliance team we eba omo chew na problem time ebo was we o can position no fall into that and no bit na chew ama o sa sport fine be na say ye be na say to adekon na uni o car ni man san ye ja mo wako example ebi a wo drive extinguisher ni o car mu a DVL compliance team no back one so oda nantia mo won sanwamu senke samo board and your mom be share na bi na mbe bobo so yi and you driver na wuti a ye catch us na be abeboa ho ansa na da bone na du because amu de amu chewa enye me ofane police ni na me ofane MP asem amu fi head office pe na eba inte bi 1 the face number plate so number plate no ebi mo wa enim na paper kra okokra unhu the car number this what ben answer driving with fake license, driving with expired license, driving with foreign license, driving with expired roadworthy, driving with fake roadworthy, driving with expired DV plates. DV plates may be last year there, and that's what the car who no using this year. That compliance team we bar. I'm going to see transfer. Your mom on your man can't be a baby. I'm going to check it on the mobile and send out pass there. Yamawako. Obuoba bumper reflector, ne car no bumper reflector, nim near 3D and na ebe check here no so aka ho. Missing wheel nut. Obuoba
not never one time no Bunini for the man. Baku etu and I mean etu, but still or the Nancy cover. One outside, so tire area, and also on the check. Driving without license, and no crowd the bobo, who need license, Yempeso Bichika, because driving a profession. Yeah, say, Obe make it say, Abayama to me, say, Pika and Sana. What? After driving with broken mirrors, Obu on the side mirror now, if not, but so the cover. Nina, you better check compliance in the bar, better check answer. Someone would see barrier no or Sunamu check here. And say, a police about Bamu Banso, Amoni MTC, the police, and the Kamboom, whatever be the case, no young person, I can't from a tear for another driver for a day to he can't from no. Umber for a victim, and until I can more information we. That information we know, baby, that's what that's why in KFM. Into a walk or say, it's here nationwide, and yet they be or Dan Kwan and someone nationwide. There be a compliance team, no, at your money better, no. Mama Bobosi, any a beer and treatment Yamosono, and on better cake. It is how your driver now would see in case Manopea. Make it just a car, or the better correct condition, and then at Abonaba. Because someone move your car bar, and you're finna be fred or DBL worker be or dance. If I saw a match in Tunium Moncasa, almost Conata, in Janopay, your Bocco. You see, I must have the easy with the master last week now home. You need maybe on the connect. And until I may fa Aquanya Wisna, Mabo Adawa for Coco, Efa in Kantem so, in Janopay, Kakramini by, I don't know. Okay, me so me that say Frank, any of you to add my Yami Adama Friday this year. Yo, me that say, baby, Frank J Money, a road safety campaigner. And then Yami Adama 1 p.m. Pepe, Brim Central Municipal Assembly. Yes, so see a confirmation to confirm or reject. Everybody so. Amo person me bibia ten ansa na never ja John na never. My mom is my politicians. Amo is so good. Edio. Ene Brim Central Municipal Assembly. Mami Victoria Edu Pepra. Yeah, corner yakoto abani ya hwese yebegina tum ana ye nyene ntum exactly 1 pep ena dwumadie we ebekoso na achiase nso de yaka omagudem by force ya momo age papa no atum yes yaka omagudem ama age papa no atum na se yeto oman mu na ese ne ye kono a na wabisa ho se rule of law no and on the he kabima min kabino and on the he me I don't have any problem with whoever be nominated as a candidate, but we look at the circumstances and leading to the confirmation or the rejection of the said candidate. And me yet ya say omampani otisu sisi ano ye ka kabima min kabi pa dia wote ase edi so mampani ti kabima min kabi na sia adenti ene ye koy confirmation na ye man ye straight why confirmation no cocaine na mokoto wo inside ho ana moko chichiri cocaine ton ye ana weed ena moko di hu dwa ena no asemu anyankopon ka kire Cain okun Abel no wadwobiri nanim ene nyankopon hwe Cain nanim ena obi sansa ade ne wanim ayesa na wo ye ni yank wanim ante wo ye ni yank e beka mu agudem apam nsem kyerofo se man nsem kyero ni bi ama ho it is unfair the treatment you guys meted at a nsem kyerofo no enye time and Baba is so daunting when you see leaders, people that we have elected, say, act on our behalf. I almost believe in small things like this. Now, under their watch, we witness Sanyoma we are. A time. What I mean, come on, some come on, Wuto Cosmos, Venier, a national president, Edema. Rotational Nurses and Midwives Association.
Wuto, if one. Okay. Last week, you know, one common and I'm watching say more a planet say mo be call on an industrial strike. Naka yeda be ya. So 1st October. 1st October. All right. And Endra de chi ne yate say must suspend no. E de ma mo suspend no. Okay, the ba any strike na ka yebe ko strike no ana ministry ni major stakeholders no. Omo frɛ say yembra for consultation and dialogue. Nti I ka twu be ka say mo yembra ni ntwetwe nkomo. Ni hu the way forward. Nti ye omo share on Wednesday ukwadan share ana ye de ye send to omani. Ana mo ma yeti asese e buy because omo participate also. That's one. Ana second form maybe or not mistake although you because form no you're failing according to HR now money on my education for over the years no I'm gonna guide you and no what chema move to house through way in the end can you but more part say your doors and a system no ain't be at a month or something back will be no system here do 5 days there. In the 5 days, no, I'm going to find generate previously, no, I think before 2012, Professor Note person, any for person in Nano. That's a staff ID registration way in Nano. The no school, in Tinkamu, no, na or staff ID that, not registration is why. In Titacha, pursuing now, Musicas as ever. We are trying to say Sikanama. If we are almost say, or young show meaning, and copim, or so many way, and Koyana, the registration. BBA, yes, so the Akoyan Kora, or being paid before, or Makana, Yate, internet striking, you have a train so. Financial post time need to not as nothing, a bon of machine, or when the game is not a cost striking, and now we did, no media for now, we did one of them. Okay, inti more agree say more suspending it means now more reach a certain point. I would really say it was an equilibrium point. Yes, because we gave us some reasons with a little evidence. I'm going to call IPPD room home. IPPD home. So they are generating stuff ID, you know. And now the form say form na in the kuku no mo yɛ hu man and then so okay fine what can say there yeah because the way you say if you are fighting the government of the day it's not easy in Accra 25 years it's not easy to fight the government of the day you don't know I don't have anything to say but the time it grew so now I'm boss and ma I know the no media for what the one was issued a letter to say last month, say the cost strike 1st October. Now, when do not boss and almost no maybe so they are. They say they won't quite get a call for striking. Okay, indeed, me too, no. Me tisa u repeat ye yankwala Jesus na over 12 years. And our child says, "Oh, Kenya me 70." And no crowd here. Na mema enteki more part of more fight now, more fighting. No, what you say? Better. No, I can say, in Crown say, I say, Penimobia, I said, when I said 20, it's 25 moons, sir. Ebi more, you don't know more, ma, Anna. Good, but it was averagely, we are looking at 24, 23, 24, 25, maximum 26. Do you get it? You need solid grounds there. Oh, there be more solid grounds. Pa Ghana Mrano Chrese, more freedom of association. And the moment a mobile forming association, it is recognized by the state. You have all the powers. And more parts. Say the medical canon. Boss, me know can say of your call meeting on the Wednesday now. Clearance me by on the Thursday, no. Friday, the Ghana how to call it registration. I can tell you for a fact, say, the PRO of the association,
list never original. None meaning he has been used as a scapegoat. Do you get it? What are you trying to say? This is what we are trying to tell you, that even other people were suggesting we go on demonstration. The previous seniors, they went on demonstration. Even said demonstration is backed by law in this country. But over the years, what do we see? You go on demonstration, the police themselves will give you the right to go on demonstration. You know say go Ghana running there the whole is your right and responsibility. But you know what happens when you try to use your right and responsibility. We all know. So the thing is, more also can't fix the country, This is the time that we need to fix the constitution for everybody to go benefit. Because the constitution, you wouldn't believe, say, the Labour Commission was even restricting us from going on strike. I had a Zoom meeting, or catcher said, "Oh my own cost strike." And I'm catching said, Labour Commission there, you've not agreed on any strike. No approve strike there, our country, you know that. In the course of I say so that. In the we fix the country, no more fix the constitution. You know, almost fix here. Imagine say, 11,000 nurses, you can't say look at how the hospitals are going to be empty. There are 11,223. And imagine saying, you can't say find a baby. There's no empty, Ghana hospitals, or Yari, US. And it comes to my point. I'm able to say, Onipa who save will be there. You can never address yourself as a and just by the way, I'm just advising say man take a greater part of a year more fight now, more air fighting. I would want to believe we say more conversation, more jumping for deep pair what they presented before you. Honestly, the meeting lasted for long because it's not a quite mention because Yanko was a good agro. Always, they say, I didn't say, young Kohomo being intimidating. Although only Ghana paying for, but then it wasn't easy. They are ministers, but then they didn't find it easy. Almost any attraction. But then in the end, they made a promise. And that promise, why you're convinced by the promise? Yes. No, you are not even convinced. You're only giving them the benefit of the doubt. Okay. Inti sani eshasia na omuntua ya moye hu dida yenso yete ye no ekokoba so omatua eye no so monya hu dide mi ente ne yenso yenka bi why? Oh yes. I'm may have to say one who communicate with the person construct. So similarly, when omutua we issue a communique, you see and you applaud the government of the day. Okay. Me kwa de wanya me personally I will call you na ma bisa about it. All right, sure. So I'm giving you the 31st October. You can call me. Okay. Mate. Right. 7 months in Sudan just be wo mu pa o. I just 7 months old. This is the 9th month. Hey. And then a bad dia just you share that pep bag in the akoso o. Oh, me say. Can so nya the government don't be so rich like a cow. Yeah, that's ya no pay. All right. And it's yane Wuto Cosmos Venier and a country and common national president Edema rotational nurses and midwives. Ewo Ghana ha any and country and community almost intended strike. Almo yes say almo kono it has been suspended. And according to Omono, Omoni Penifo Shia Penifo the last week I don't want come on. Omo ka sem Penifo make keep promises so mo be shia wo mo. And ampa and Penifo na for failure omo promise ya. Omo no mo shia ma ene. Adwento ato anu akɔwie sɛ omo strike omo yɛ sɛ omo kɔ no. Omo enya nkɔ ɛyɛ asempa because enka omo kɔ ya enka be kɔ fa hɔ de aba. Okɔ hospitals a nurses na wuhunu ni nyina bebre no ayi rotational nurses and midwives. And omo no ye adwuma ni nyina nyame anim no kre omo no ye adwuma ni nyina it is enka omo call striker and omo doso omo ye over 11,000 plus oh is enka omo call strike na anka ne beba enya ade a eye kra ya say ye benya fiko ne ne mo a chance nkomo kakra de call so a edin
but news porters and so one more stories you more carry you know. Hey, bloggers in some I say beatings, bitings, swollen chicks. Or Safo characterize a chance this is second confirmation. Into by force. I said you see what you crow on. Crow on you say, yeah, the soldier for the big now, assembly members and so. Last 3 years or say 2 years. Now more confirming MC you know a body dim or crow. I don't know who crow mini constituency. I'm friend crow. Me say ya dia soldier for part the big assembly members no so obi a wajeje na no bi omo ma soldier for ni vimu no we nya speculations e ho na me ya adwuma na ayi kan amisa atayere e kan ye o say then I was sitting there and I asked myself, is this Ghana? Yes, this is Ghana. Akufo-Addo Ghana. Oh my goodness. So some 5 minutes after 9 live on Ghana 3.3 FM. In fact, President Akufo-Addo Ghana, you know, my favorite pie and another Danko Akufo-Addo. Yes. President Abba Ghana no. My favorite. President Abba Ghana, you know, my favorite yana. Oh you show boy. Udi agro match baby ka krebi wetiwa. Vigo. Yajo. Apo mo ko de. Na krupo bata ya do madaro ma me hoye. Yeah, the radio sena. Atiase DC. Yes, by force they did in two no kre wo musa. Minia say cut by force and you didn't you did you two more. Hono yemina kakra. Abatuo. Ena omukoto ye. Ene mano edidi nkuni. Sene eye mfitiasia. Ekoye say assembly members no so omuntu mana omutisia no. No ka de me ameni assembly members ne kasa say enye omo selfish interest de a ebre ne so a omo nyi ne ntum. Na mum say omo hwe na ye gi ne tum ne be ha omo emu ni nyina ene omo reject no. Enti me kwa me no omo kasa ye. Enti ebia no omo nsukura tie ye. Many asese ya make say no. Abatuo na endra kwasie. Amuko ya amukokoto ye. Edi kokoyi abanka yi aho no mo. Sisi yewra Richmond. Abonsa ejeben. Sisi ade ya gina tum. Sisi ade ya gina tum se ono ene achimate ase DC. Etre se abatuo no fitia se no mkoto ye no. Onyamu 13 enipa out of 22 no. Onyamu 13. Edi 13 no na se onya 16 and I say 15 krana. 2/3 of my 2/3 majority. Yes. Eti bra ndra no mo de kwahye so na se start 2/3 wanya. Eti na se omo so ani in as a DC a omo yi no ewo achemachi ase. Ana news portal bia making kind story if you hono mo say beatings, biting, characterize, or say chicks swollen, characterize, or safomafos, a chance DC, whatever. Aden, omo burun crofo ho. Yobinia medasi, say, okase omo burun crofo eyamadi ni mu na ene tebe bi no so mesai akase and etres mentebe hu ase ene ba afenu mienu entem afenu mienu assembly member baako ena opani baako a me metumi akase minimu no ene mehu ni dimpo etres yen nsem throfo ene be hwa ade fo di nyira no yanko baby a omoto aba no edan ni mu bi etrese honu sa eti assembly members no ne mpanifo a efiri aban mu ba ye no kakra bi no tumi ko eti duru baby a na esefe omode dede ye no esise so kirese edi nkunimdie aba yewra Richmond afano ena ye na ye se ye bebo pion so na ahobambo no abambofo no ebo moden eti ye kwan eti me
Any minianum central for a coin nano. Yamayan Pini, a anymore. Dear my ya boat she, a botra, a call, a year baby control, a bano, a year. Bra and Tocano, a shas here, a free, a diner, almost to a bad woman, a PA, a Montano. Now, a assembly member, any penny back, make us a minimum living, who beside me, be a fan of one, minimum, at the only a so fico for Lydia, and a buyer. Now, a NPP penny for the home. And I almost didn't talk. Kente pa enye fedi agro e ka memman tokwa en tokwa e yen tokwa girenchi pa e di yinta mu se we ena dani to entino metimi aka se koko football bo unu enu ma yampa so e se wo hwe na se ebu nipa na hoden a na wakwa kotu bia fam se soro. Okay, Fico ye beba ntokwa ne so but ma yenya ntiase wo de e so wo edan mu kakra nsa wo se na edan ni mu sa enti no ama mo nsɛntwerɛfoɔ no mantimi ankɔ ana ya ama mo kwan ama ankɔ ya ma ye kwan ama ya ankɔ hɔ enti no mo so mo botae ne den minia yam kodi sei bra eye yen nsɛntwerɛfoɔ ne duru hɔ no na medimani kaka ya prosifo a ɔmo gina ni mo no eburu edu eye baabi ɔmbeto aba no ɔmo gina no ɔmo buru edu enti ubedru on nankasa no obi nka nkyerɛ wo na wo kɔ ne sɛ fa ha ɛna wafa baabi abɔ nwadwa ɛkyɛ sɛ wo hwɛ ɛyɛ approachfo agyina hɔ no mo ɛne ne yɛnim sɛ baabi a ɔmo hall baako a ɛyɛ open ɛna ɔmbɛto aba no nti yɛnyina ɛkɔe no yɛbɔ ɔmɔde kɔ ɛyɛ saa hall baako na ɛyɛ dwarfo ɛhɔ ne yɛnyina ɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ enti akyire no ɛna assembly members ne bi ɛstate sɛ ɔmo frɛfrɛ ɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ ne ka baabi a ɔmode akɔhyɛ no ɔhyew deɛ paa yɛntumi nyɛ ho hwee enti no nsɛmtwerɛfoɔ momfa ntoto mframa mu ma yɛn na kyɛ sɛ ayɛ biribi a wɔ hɔ meba baabi a yɛde ɔm akɔhyɛ yɛka ɔmo nsa guom akyi ne yɛde ɔm kɔhyɛ hɔ anaa ɔmo ane kɔɔ hɔ menua daabi ɛyɛ baabi a ɔmo kyerɛ sɛ assembly members na ɔmo bɛto aba no ɔmo nyinaa ɛnkɔ no ɛna ɔmo kɔɔ hɔ. Yes, ɔmo te aseɛ ne kɔɔ hɔ. Ɔmo te aseɛ ne kɔɔ hɔ. Ɛdɛ sɛ mimi du wɔ kora no na assembly members no dodoɔ no nyinaa dodoɔ no akɔtena ɛyɛ baabi a ɔmo akɔto aba no. Ɛyɛ baabi a meka sɛ hɔ no ɛsa no. Ɛyɛ saa dan na mu na ɔmo to first one no. Mebatɔ dabi first one no ɔmo kɔto wɔ abɔnten ɛyɛ Pentecost asɔre bi a New District Assembly no ɛyɛ nhwɛni mu kakra ɛhɔ na ɔmo kɔto no na wo sɛ me metumi atemu sɛ na ɛyɛ kwasi ada ɛyɛ asɔre brand nti no amoma ntumi anya akonya ankɔ ɛyɛ saa ɛdan no a ɛyɛ Pentecost asɔre dan no mu hɔ eti na ɛyɛ sɛ ɔmo to District Assembly hɔ a ɛna ɛdan no mu yɛ ma nsɛmtwerɛfoɔ ntumi anwura hɔ bi na sɛ ne yɛkɔyɛ wɔ akyemansa kora na ɛhɔ nso dan no mu sua saa but nsɛmtwerɛfoɔ ɛkɔ yɛ nyinaa yɛ ma ɔmo kwan ma ɔmo wura dan no mu menua woyɛ nsɛmtwerɛni a yɛ ma ho kwan sɛ ɛsɛ sɛ wopini baabi a abatoɔ ne ba bɛkɔ so no ɛkyerɛ sɛ ayɛ sɛ wofiri abɔnten na woba bɛwura mu wɔ ɛyɛ Ahenka FM studio hɔ na wobɛduru no ɛyɛ park ne so wɔde ma baabi a school dan no wɔ no ɛmɛɛma gyinagyina hɔ ne akyerɛ wo sɛ aha wonya akonya a wode bɛba hɔ ɛmɛɛma bɛn na kaa sɛ mutumi nwura mu ɛyɛ apolisifoɔ abambɔfoɔ mo bɔɔ hɔ no ɔmo kyerɛ wo sɛ aha unya access to so be remu wo enti no fa baabi foforo kɔpɛ baabi foforo gira enti approach for na kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa baabi foforo ɛne yɛmfa baabi a ɔmo ɛto aba no even ponefiti asɛre kwa ne percent yɛkɔ ɛyɛ DC ya yɛto no so aba ɛyɛ yɛwura Richmond na mponsa hɔ na kyɛ ne kɔtwetwe nkɔmɔ ɛyɛnya saa kwan ne nyinaa ɛntumi ankɔ hɔ enti baabi a ɔmo kyerɛ sɛ yɛn nyinaa no ɛhɔ ɛne yɛsɛ kɔkɔ gyinaeɛ ɛna ɛkɔsi bere a ɔmo too aba no wieeɛ a ɔmo de dede ɛba abɔnten no ansa na yɛtumi abɔ mmɔden so akɔgyina hɔ no mo na yɛde yɛne kɔtwa wisie ɛne yɛhwene ɛsa ntamu ɛne yɛaso abie mu ɛde atietie enti results ne firi dan no mu na ɛbaeɛ ansa na yɛn nso yɛnya bi na yɛaka ɛde akyerɛ ɛyɛ tiifoɔ on record so betimi asa ka sɛ apolisifoɔ a ɛbaa hɔ
ebebo ban no amma mo nsɛmtwerɛfoɔ kwan ama man kɔ dan nim na emu enya dan nim na ne sua opani se meka ɛyɛ no kore atrewa ɛdan no na emu esua na senka enye emu ne yɛbɛkɔ akɔdura kwampo na sɛnea ɛyɛ kane no na yeyi sini bi a yɛtumi kɔte tentokuam ne yɛde ani hwɛ no akayɛ saa ne ne betumi di yɛni akɔ tentokuam akɔgyinagyina kwan na no na yɛde yɛni akɔ akɔhwɛ akonya no ɛtumi mpini bia na ɔmo to aba hɔ kɔsi bere a ɔmo de ɛyɛ dede no efiri ɛdan no mu ba abɔnten ama yɛnya akonya etumi ewura mu time a yɛwura dan no mu no na assembly members ni nyinaa afiri ɛdan no mu ansa ne yɛtumi anya ɛkwan ne ɛyɛ approach mu soafoɔ akɔkɔtwetwe nkɔmɔ na mo ne approach mu soafoɔ ɛbɔ nkɔmɔ no mo mu bia mbisa ne sɛ ya ama yɛ kwan ama ya ama ho na botae ne ne deɛ wɔ he yo mini ameda se sɛ bra amoto abani wie no krampo no nanka ɔkɔ no ɛtɛsɛ na dwumadie foforo bi wɔ n'anim a ɔkɔ akɔyɛ enti ansa company ne ne twetwe nkɔmɔ no kra deɛ brɛ kakra ansa ɛtɛsɛ ɔhwɛ sɛnea na ntɔkwa no ɛkɔɔ so wɔ hɔ no nti na ayɛ panifo no ɛnyina no aha obi anti no obi ɛpɛntɛm krampo no ayɛ dɛ wafiri hɔ enti ama yɛ nya saa akonya no ɛne na ntwe saa nkɔmɔ no okay enti afei me yɛmra nkɔmɔ no so na yɛmfa nsi ɔfrɛ ne sɛ ntɔkwa no mum ɔmo pie yɛ no ɔmo kasakasa na nim wɔ hɔ no ɔmbɛkasakasa yɛ bra ɛyɛ ntɔkwa no ɛhyɛ aseɛ no minia metumi aka sɛ ɛyɛ anim hɔ ɛna ɔmo de ntɔkwa no ɛhyehyɛ so kasakasa ne firi ɛyɛ ɛdan nim baabi a ɔmo kɔtoo aba no ɛna pie abɔnten eti epi abɔnten no na ɛsan ɛkɔɔ ɛhɔ biom eti ehu ya ne sɛ ɛyɛ ɛtɔkwa na som kikiri ama ɔmo de firi ɛyɛ stairs no so ɛyɛ ɛsoro hɔ no mo aba abɛsi fam abɛhwe fam eti asadeɛ ne mu sɛ biribi ɛkɔ so na wotie ntɔkwa no a na ɔmo ko no a kasa na ɔmo ka no deɛ hin na ɛyɛ common paa wɔ mu deɛ ne see yɛ wɔ mu ɛne sɛ aba no koraa no ɛnyɛ saa na ɛteɛ ɔmo de bi afrɛm enti ma menteme ho ase ne akyinigyeɛ kakra ɛbaa hɔ ɛno ne ma ntɔkwa no ɛbaayɛ ɛma ne nyinaa ɛkɔbaa saa ɛna hɔ nom na nso mesa de ma so tuadue mu no mesa nya ɛyɛ baako bi sɛ lady bi a na ɔyɛ ɛyɛ government appointee a ɛte sɛ first one aba no ɔkɔtoo bi second one no wɔanya akɔnya nkɔ akɔto ɛkyerɛ sɛ yɛgye ne gyibea ne firi ne nsɛm yɛmaa no krataa ɛwɔ ɛhɔ nom a sɛ ɔni ho kwan sɛ ɔbɛto biom ɛti ɛma obi foforɔ ɛna ɛbɛhyɛ nanan ɛna maa saa nipa no nso kɔto aba nti na ama ɛyɛ oyɛ ne menteme ho asede deɛ na asate sɛ ɛbɛbobɔ ɛwɔ ɛyɛ afanu mmienu no nyɛ mpanimfoɔ no na mmom ɛyɛ assembly members na ɔmo to aba naa no na menteme ho ase bi ɛkɔ so ɛwɔ ɔmo ntam ɛno na maa ntɔkwa no ɛbaayɛ eti deɛ ɛma me ho yi kura sɛ me bɔ piri hɔ kɛse ne agye wapa mani o ɛyɛ assemblyman baako a yɛyɛ hwehwɛmu no ɛsɛ ofiri anamase na dama blow no baako bi ɛfa n'ani ho asoala paa na ɔkɛm wapa mani o mɛnya kwanya amfa me phone no ɛntwa video ni bi ɛkyerɛ sɛ wohwɛ sɛnea na tension no wɔ no a woyɛ sɛ woyi wo phone ɛde akɔ akɔtwa ɛyɛ mfoni bi a waso bɛyɛ hye enti anɔpa yi ɛna ɛyɛ ɔmo nya akwanya de ɔmo phone twitwa ne bi no akidi videos no ɛba abɔnten ama me ntuma nya bi ɛgyem ne pɛ mu no yati Kofi video no Kofi wo firi akyem so aduro ɔn enti ne ɛteɛ ne sɛ sɛdeɛ ɔmo treating nsɛmtwerɛfoɔ paa nansɛn no adwuma no pɛ sɛ megya nti wonim pɛ asase bɛ 10 acre bi wɔ mɔhɔma me wae mini amate asase so deɛ nyɛ na wobɛnya na me nkɔnkɔ yɛ no mu bi sɛ yɛn a yɛwɔ local ɛyɛ media mu wɔ ɛyɛ ɔdane ne mpata mu ano yɛmpanifoɔ no bebree mfa eguo no wɔn mu yɛn ɛnyɛ sɛ mpanifoɔ no bebree wɔn mu yɛn so
I just when movie to be flow behind. Oh, the international radio. We are some. Kofi, me fancy answer ma to bomb. Me that say why? Me that see be brave. Me talk so am to bomb no pay. Ma me fa K asenso fentwem. K asenso fentwem na yen ko ha mumumra. Rade nso yakoma mu a. So, I serve it hot. I give you all the gist in entertainment fraternity. I'm the music plug too. You're from Kobina Kosti. I branch part the perfect gentleman, host of Showbiz 933. Me bring a whole new package. So meet me, I'm a pandit. What you say? And Kolam for all genders, all age groups. That time about 3 almost imagine saying so I Etiana ne wansem kan no an average pundit like some of us now we find it hard to discuss him, but it's what we supposed to do because we need to do and it's show business. Because I said I need quality one and need too high ne adie. So I do be no massive one Americans one boys na cracker say. Omo buy on be delete music TV no free omo digital channel so omo decoder so. This and every Saturday from 1 p.m. to 3 p.m. Hey, Sansa. Mommy for me mattress and come there, mommy. Wouldn't how? Now, a dear mattress near ye. Oh, some pa, now mattress be a canacoto. Oh, where dear brand? Why, say, yeah, ash for ma. Not just a one to mattress. I had distress partner at home. Yeah, a hound mattress, the Bemo chair, the Biano de Mika Hospital. Nurse for no crowd who are no one study Janet. And as I to use mattress, Trebia, a Bemo should die bonnet, and I just surround the captain's outcome risky. A ash for mattress. Nim pasu no mape ne ma hunam dua no hojojo no etenetene wapom ne ma oda na ho na ma nipadua na sisi ne ho so afena meni ewie begiem papa hodo bebre mattresses, pillows, bed linens, duvets and in your mafe 5 this is dem e ash foam Freyan was 055 299 7330 and now 0245 011 255 Sheshe ash foam depot e oda kede straight draw across so ana achiasi na beto ashom product ko siesie with them wasaso ana wadwa ye bia eduum so carpenter for ne upholsters mu betumi anya carpentry products na ewo ye shops wo behu ashom odan showroom ewo Ntiamwa junction. Ashfoam, feel it, know it. Live on Canary 3.3 FM, 22 minutes down 9. We are still on Maakye, your super duper comprehensive. This is where we do in-depth analysis. We say it as it is, without fear or favor. We do discharge our duties that way. Kindness and so say offer me Obuoba Ofori Amanfo. Abi na tanawa. Atana bi nawa. Amanga adwen amedwen. Kyerɛ me yensen na ya bra ke aseketada. Yemre ye eritie da so edi djuma no. Na sɛ na bi kan ka kyerɛ mo no. Kaina sɛ no nsoma me sɛ enne ɛwɔ Brim Central Municipal Assembly. Omo yɛ sɛ nka omo nka. Obuoba ka. Brim Central Municipal Assembly. Omo koye to confirm or to reject. But assembly members, nkomo na dan minimu di ye no. Esremo. Mani bre sempa na meka no. Ye impetem ha yi a ye wo no. Mo amutimu se enioma bebre no aka akire. Enioma bebre no aye den aka akire. Twema mentwem wo yi no. Emfaso bi ani so. Eti mo amontena ase. Na mo hwe ba bi a yadru. Omo afa ni abobo omudin. Omo ni mfie nan yo, sane ye ka no. Enye mfie nan yo. Already no 1 year, ya spend 1 year. Enti se adu amutum omo mfie miensa pe. Mfie miensa kure nru. Because the last year 2024 no, mo de be campaign. Into omo wo serious business no. Eye 2022, 2023, 2 years pe. And yenye wo Brim Central ha mo mutum se nioma bebre aka akire. Enioma bebre aka akire. Abo town roads a ye be se ho bo ya kan se mo tekra na mo sere yen no. Eda so konkon ho a ye nyeye. Abo market
ensuo to a na dane po yiri fa ho ntumi nkodwanim eno nso ye wo haw kese okọ akyem dan kurodua ni mu ankasa nso a hwenkrofo bibiri wo mu bridges asai tubotom bridge asai okọ ha bridge asai ofa bridge asai Honorable Clement Atefa anopai good morning tubotom assembly member ono na osan ye chief whip in fact oye tough pa Nyankopon nhira wo enti mesrɛ mo nkotodwe gu fam mo ne maame na tena afe ene bosome kakra munnimu no hwema mentwe biya mo mane ma ba biya se wose ye maame mo gye ne tuma ne toa so na nneoma no a ya hyase no ye nyina ye nka ye hummom wonsom na ye mpushi na enko nanim se mo gye tum se maame ne betumi aya hwema mentwe biya ni ba biya kona bra ni ba bi Bible kura ka se wose utua obi ka na sisika ne wo nkyɛn yan ka nkyɛn ne se kɔ no wɔkyena waba wo Bible nim ya mo nkenkan enti mesrɛ mo assembly members am obrem central mo ye makmako edu nwɔtwe appointees ye ka ho de mo de minim wo mo but mo na minim mo nyina kra mo toma maame no a wanya 2/3 majority no enti mesrɛ mo enye campaign na me ye de ama maame no me ye campaign de ama Brem Central Municipal Assembly because assembly no abre me nuanom one district one factory ya okon sanwa mu a omo anya ekeka ko be nsia okon sanwa mu a one district one factory no ensanwam omo ye anya 6 bisa won say Brem Central Municipal Assembly aboba ba kumpa ye de one district one factory e wa ha na mumisa mo ho ebi ni ha enso ba ye potem ha no a aha ye farming community as ye say ye per factory aha ye benya nyoma bebre but one district one factory na aboba ba ko pempo assembly mu ebi nam enti ye sremo ya ka kire wo mpuntuom enti se wasamo gye ye maame ne tum na otoa na dwuma so ntentem a me sremo mom ye no one touch adwobrɛw se mo anso mo hwɛ mo na atena afe ene bosome kakra nie mo hwɛ na se womwa mo rejecting massively emye nyina nhunu na ye nyina mfa ya no ntum na mampani fa foforo mra but eno kra nso de emfoin eno kra de embam enti mesrem assembly members no mesrem nkotodwe gu fom ye maame no meme de ka meme nko a anka monyi ni ntum na ye ntu adwuma ne so ne ye nko ye nim ntententententem ne wase ye bia yaye ana meboa wonim me ara mbetena me ka kyerem se asam memesi am Brem Central de mu nyina mo ye asofo ne asofo maamefo eniti ne yankrofo bi ye wetire ho mo nya bi ampa mo anye mo nsam mo ya de honorable Clement Atefa mo ya de mo anye mo ya de pa ena presiding member honorable Castro Ade mo ya de honorable Michael Asare any honorable for na keke ka hu nyina me namfofo no mu nyina Nyankopon nhira mo se ne mo kwagie maame na tum one touch mo kwagie ni ntum we keke bia ni ba bia empanimfo e baaye a o mo nso twen mo ti o mu nyina me namfofo me pe o mu nyina asem se o mu bia na ye bo ni din a anka meta na chi senka ye bo honorable Kwame ban din anka meta na chi seya ye bo honorable friend saying Kefosu din ye boy Kennedy Fosu ono ne yebodi din aka meta na chi saa ana ono kakabo ono ne yebodi din aka meta na chi saa adentia me pe kuro no a me womu no empuntuo Bible sese muko kuro bi mu a mumpe kuro no empuntuo mumpiri kuro ni ye die enti mesra mo ya maame Vic montoa ne so na wonya dwuma no nti ye toa ya maame so wie na fe ye ka kire maame se mama abo town rose mo ka se mo ba mo be ye na yeyi fa ye ne wasam ko sai na ye maame ka se afa you just say mama ye nyina ka ho bi ne ye campaign ma wo nti ye adwuma na mayen eya na ye wo mu ni se sensem chofo di jagu mo so se mo nya adwuma na mayen a eya na ye nka ma ye hu ye ka de ma wo ankasa because ye di jani gu so na won so umia wani eya na emu odin but umia wani na wurawura na akokotwe impuntuo ni de ba edudin eto so bi eni timi maka ese
yɛwura honorable Alexander Kwesiakwa atoyere nkyɛm a ahyia ne kwan mu nyinaa no ɛyɛ ne onyam ne Nyankopɔn pɛ sɛ wɔhyɛ no sɛ wɔyere ne ho a because sɛ nyame yɛ n'adom na akyem ɔdan market yi ɔmutumi kukuru si wɔyɛ no market complex ne din ɛbɛka ho bi sɛ honorable Kwesiakwa abrɛ so ɛne ɛyɛ ne market complex ntato na bi a etimi si ɛbɛ wadwene sɛ begu anim ase da bi na mom esi na aba bɛhyɛ wo den esi na de animonyam kɛseɛ ɛde abrɛ wo enti yɛsrɛ mpanimfoɔ no yɛsɛ unya de wo nsa to abrɛ w'aduane mu a wopɛ wo mpɛ wo gye sɛ ɔne di tu aseɛ ɛne nti sɛ mo ayi mo anim aba sɛ mo pɛ sɛ mo yɛ akandifoɔ ɛwɔ yɛn mpɔtam ha ne deɛ sɛnea tie biara Ahenka no FM ɛyɛ 1 cedi kura ne yɛde ma yɛn a yɛbɛdi no na yɛaka no korɛ san sɛ hwinhwim adeɛ ɛkɔ sorosoro yɛ pani no ani ne yɛ adwuma no nso a ame ate asɛ sɛ abrabɔ nyɛ mirikatuo ɛyɛ nkakra wokɔ ne nkakra Nyankopɔn bɛhyira wo ɛne nti yɛn nso sɛ no ne yɛafa to yɛn ho so a yɛde yɛ adwuma wɔ ha nti yɛsrɛ wo honorable members ya mo Brem Central Municipal Assembly ene don ku kei ni nyina yegyina ho ye gyemaame na tum amena to na adwuma so tie ni ya wase ye de mo amunim yaye nye akukọ ntu bedwam nti no ma kire mo tie maame Vic mo man 100% mo ntoma ne bom se ni opani ni kan ye no mo man 100% ono pe no oba woda ye ntem wonpotem ha na fe ye nyina ntai na chi ye mpia no na wonko konko twimpuntu mfamra because adwuma wo ha adwuma wo kura yi mu adwuma wa ha o Nyankopon ya adom na ye nyina kan yitibom na World Bank wo mu project ya mo de aba phase 1 phase 2 phase 3 ya wo mu ye bi won kwantanum ho wo mu ye bi wo Kumasi station wo mu ye nyina ta wo machi na mu kukuru ni nyina si ho a e de anuonyam e de bebre kuro atem odan afi honorable baako honorable Vic ene ye gi wutum wi a me pa chew ade baako a woni honorable Akwesiakwa eya momfa enka mo plans ho eye nkwantanum ho wo say the roundabout and say sa de tantantan bi na won oh masa honorable assembly offensive honorable Akwesiakwa yesrem woni mama monka mom na monye because owura odan kuro ni mu a eno na wudi kan sia ne first o the last time me te say na wo ka say kan plans ho ai politicians no ya na mo plans bebre but ayen ye di jabe gu moto na mo de plans na ye adwuma eni ti na wutie nkuransha semba ko bia me de fa mu a o say adwene bebre ni wo eya na we yetirim nanso wo mo de sa adwene ne ye adwuma no kakra bi nti yesrem ene de maba ne so oguama obi asane me message say yere wo ho campaign ne yere wo ho ene aye wie mama Vic de ene aye wie ye ne dem ene ye ko gina tom ni ato ye adwuma so afi ye di shia no fire for fire wa wi a ma tell say mama me kan hu bi na ba ye ho nti ye kan no kra ma ye kwan ne nka smart as ye ni ye ku anim no kra we so ne kan den we no ne kan den se wo ka se maame no monyini ntum no anto na adwuma so ene so ne kan den ananka papa ne de ba ya papa no monyini ntum ne anto adwuma so ne kan den ya ba be ka kira wo se edi na ebe ba abonten no maame ne ne de ne din ba papa bi ti fie se ne bu afu ne ho adan ye de ntina yen ye di ka be ka se maame ne ne de ne ba na adan sem churchman na ye no unte ase ana K Asenso Limited osia no pe me kan kira wo se ne nema blaze no me kone san kakra na producers ne mo anko chi me bomb bi a meto ne hakopass ma brɛ mo no K Asenso Limited or say a swinging wheel office chairs, quality wooden chairs. Now, opa, and found said you would do tier. Kia Senso Beboao. Circular Dabraka off Iran Clinic. Kaneshi Flamingo Route. A year Zongo Junction Hono. Ubehunu Kia Senso, Ewo. Pacho, Uton Kojano, baby, I could be a Bekoe delivery the amount. Freya was 0302 257209. 0302 919739. K Asenso Limited, home of quality office chairs and bookshelves. If I show, pe asase from a year at Chim State School no Hall Junction no. Ede ba be pima bo will be a friend was 0244
878763 0244 878763 and I say 0205 581618 0205 581618 na MYN as foam say menkanchiro say ya pe mattress papa o that's why e betimi ya massage o bekeka keka niam abumu aboa wa ni nyina ye as foam ebeboa opa aniti wa wutie mi a wo kede so adru across so achiase mu nyina mo kɔ hɔ no mu a mo benyinya as foam ni bi ato tobi fama oba na wo kɔ secondary school no na wankasa nso tobi da so pillow tobi na da so me ka kyerɛ sɛ achiase de nsumie e ma adwendwen ene adwensachra aniti sɛ wo kɔtɔ as foam no mo de da so a nyankopɔn bɛka mo koma ampa omu tie mi omu yeye no ene se ono abo ejaben yagina tumu no yagina tum e wa chiase nti ash from juma utimi die no no me pa cho yeye wa chimu dan ye beko Intiamwa Hotel Junction na ye mfre 0552997330 0552997330 and 0245 011255 0245 011255 as foam or say feel it know it nyankopon adama efia da bia ye de eye talent hunt program e de ebremu e wa henkan kasafidie so na Steven Frimpong ansu ya friend DJ Toxic yete wo monka DJ Toxic nyene na bi mukura tu anufu ano oda so bo nwom hey DJ Toxic DJ Toxic be free Peace FM aba na waba betena ase no abesia DJ Bra Nelson ene kwabena costi no mode eye Freaky Funky Friday show no e de amount na ne ewo mu nie omo se omo epe wo a obetumi arape wo a wotumi to nwom DJing wo a wotumi ye se wotumi ye ne makeka nyina bi ampacho kasa tenten entoponko simu bra henka na FM adwumum ha oba bisa se o hwehwe mo deputy programs manager your friend Brian Nelson uhunu no a enkomo ne aka bia mo bedi wanhu ono oba ne se wonyam beduru office ana wa pia wo se o hwehwe kwabena costi mid morning show host ono nso so ebehu na afi nkomo bia wo ho no matimi ade ya na watie bi no nkron kopem du baako efia da bia wa bra abrempo na montuo no abawie aya na wa kaya hye ne nso amame mbacho onyimaku ya daromo ena womo ekura yimu a ye de matching dwumadie de bremo from Monday to Friday. Mbacho utie me na onso ye company dwumadie a ede nyame adom eduru sabre efiri sabre akokopem se no ndu aya adom o aya adom enya ma hoɔden aya adom ene nyame de adom yen radio e won potamu ha nyina da aha ne da obi etie ha ene nti wo product no a o eya ho adwuma no fabra ha ne ye mo ho dawuru mfa ma wo mepa cha wo eye 0244 878763 0244 878763 yakwa o mane so ne ne national chairman Edema Cocoa Farmers Association Yura Steven ana ne boatin ko twinkomo wafa otimi nkan no paiba mo achia ba henkan so ne jo sumira umpo mboko de yankopon na dawro ma yensie ne na mu bi ye de radio ase moti se ena no oso afa wo hweku anwuma nsem so kire se 2021-2022 cocoa season ebo no ejina ba bi ejina no a 660 Ghana cedis no muso musain yo yada wase ankan ti SM ne tiafo nyina ye chiamo ye nuanom kokko ekuafo enti nyina ye mamo yiko ni modwumaden amo ye ebi eye oman no mpanyimfo na nanom ye chiamo nyina mini nuanom nana Solomon kuma woso yewura Papa Kwame Opon ewo so ono so wo eye mankanso area ne wo yewura honabo intori ono so wo debiso area na wasaman for so na yenkomo no eho ne different mema yewura intori wo
this way, yeah, the more I will kind of yam. Okay. You are going to see you, Mira, Medasi, and a Quenya Cassia with the Amame. Now, yet ye, as of no, a cheer for Yachawina, Yachia Gana Moon, and paying Fuina. I'm saying, yes, I'm with you, and say, a born a fire and your soon say, get the correct, and me, I'm in a for, yes, a boy about the other one, not a throw, and you're correct. If you say, Kredma, and you know, so Obido, I do a cocoa, I don't know cocoa, and you need not ask one, and yet it's back to us. Now, I don't know, say, and thank you, know. Cocoa board, after you said, you are much better for. And you want to dictate Emma who cook your for. Said the Umbeka, a year papa, a year born you. No, man can try no matter how. Now, the new say, one cobia, what's the other than young? So, I didn't have cocoa board for a year cook your for. I can almost come be and she say, after cook your for one. Said, I come back and work. If you say, you will say about 99% of Moko board. Cocoa have been for Mumida. The only one say Cocoa Naya be an enaba. Near the Abano Mato. Now, or Maakye and so. Now, the air can say, you say, or men wire day into the and Cocoa boom. But a bird may for a home market you. COVID Bria. A bird may for a home market you. Emma Cocoa board noir or no. What a very sound you could go. What's in the Katia? It's a Nakatia, a bit with 124,000 Ghana cedis. All crossing the Katian is a. And the other young two. Nanti the other Katian. Yeah, Professor, and a commanding country, you Mabana. And a cocoa can be and the other two work at you. I don't think a young cocoa for one. Yeah, yes, and future. Yakins and so strong. And in San Francisco, yeah, two years. And the one can be, yeah, cocoa for the cocoa board and a buy in general. Now, you're share and somewhere opening the 2 months, so just say, so we call international marketer. Ton no, and that's where Gina, no one that's where baby Gina. I want to say, as in to swallow a crab in Pukra Samba. Oma share no so na oma metie die so oma maintain die asa ban wa ya de o Minia ono de obebo no hom na ne so wa ya de ono ankasa o ka sem no obebo no hom na ne so wa ya de ba ye kokoko afo de onya de in a sense incentive ba e wo kokoko mu no omo na ebie kokoko afo edi bi o ke milo netia ka se milo ya de kokoko ye no akwa do do se na anu bi da. If you afford to say, I don't know, almost a cocoa board, and then Omodia. Chocolate, and for you, my dear, I hear chocolate. And to cocoa, dear. You something for say, Omonibi. Now, why you jump? Now, then, it's you from that. Over the piano, what a piano. And I said, oh, we will have you know what the corner. And you want to be that and what over free be here. What aroma when you announce say I be shas ya adwuma free on next cocoa season. I say I think say within this week ikura na shas here. Ye di be ya adwuma. Mo so mo raise concerns. We mo twerɛ gu nkrata so. Ana say ye kyerɛ ya adwen petre na akɔdwo. The can say on say obi e kan asɛm. Na say one kan ho hwe ya. Na onim said the why eye. What am I saying? And you say aban sanity or sanity quality. Now some go to the year to now the break you and that's too late. Samum. That's too late cry. Onyi ni se ahyase no ana omugu so a wo mo dwendwene ho ahwe ebo a wo de beba bonten na ka mo ko mu a anka mo de mo bisade ekoto wo manim. Mira, I say, or mine, yes, how far I ain't quick. Or mine more than I sit for is in a yen quick for on praying. And one is over Siena, get a water and I let it. What happened more?
and a constitution mandate cocoa board in the sound soon. The only welfare my prayer for not attention should be. Binia, you do omre swa betine. After you could do mona non po baya, the other catcher for the fair. Yeah, no pilot DC. Pilot say you free up here with a yacht, the big yard. It is a new yard, the big guy. And for constitution in your evil road, you people got so up. Then you more and shop for them a minimum and a chef for no minimum. Ubibu Brasua, your chinason. Then you approve a bustle. Yes, about the young swallow, Daddy, may they try out the baby yard. Then no need to try out a baby in over here. I buy no move a for in the first place, until they say yarn or ya or very poor. Now you remove a fire or you remove commission, who's not a fire on your fancy. If you say, I buy the just say, or the man as Mercury or the Yoka, who sits in a year, more the American when you move to man. As Mercury, you move to man or pattern. Said the enemy ran all kind of. The cocoa ball for every year as humanity will learn and women or how young for years or more. And I am master Dr. Coco Begina, there is no one back I said. Me my year is about 30 years, and will cocoa ball. In fact, to say, young man, young small will that to go far. This American seven way and the press of the Assembly said, I could be an enterprise about the year from a big will be award winners. Mr. One said, we could work for your award winners and will you woman feel you will be known. And here impact and a woman never and Falang group. Woman person also be able to create many business. And more free was school. And she say, I beg will be a woman and woman and a human or my mom be on things that we are not a baby. Silent control and then coffee and she say, and they association 43 years in no positive impact. And we are also. And you understand, Coco was here about the local for Prapogan, you mean 20%. You really can't, you really want to okay, yeah. No. Some when we learn the money of food is fair. Hello, Nana. Chairman. More one day, a summer cocoa board, whatever now will be saying once a minute. The coffee is some beer on ye. You are ye day. And what the idea is more coming 19 April. My young Yadam 1 million metric tons. Yes, Abasubadi was Abasubadi. Now, you be was one time from 1 crown. Okay. Yara, Yami Adumwa, you better to Uncle we so at Sina into Wadaro and Eddie DBC her. You better massive papa. Okay. Enti Yane and Peninfu Amonomoda Cocoa Farmers Association, no, ano ena ekotwetwe enkomo. Womo national chairman ye ting ene ne kobo nkomo. Sima aduanan nwotwe abo apa anopa nonkron eho akakakra bi na media si me ma wo kwan na wo so wabam ya brobro nsem bebre no aso nyame ya adom a Thursday omampanyini akufu ado ba ye mpotem ha no mo se wo hia no a asem ben ena wo beka kire no ekoba se omampani sem aba ubia amfa na asem betum anim mo am wo mpotem ha asem ben ena beka kire opanyin no me pa cho ma yente wo nkan 0201 94445 and 0554 820 910 ene Mami Vic ya ona ye MCE nominee ewo yempotem ha donko assembly members ewo Brim Central Municipal Assembly nyina kwa congregate ewo wo mo assembly hall na omakoto aba so omo gina tum and omo reject no me pa cho eno so ye be CBI be mo ate first caller udini baby akase free. Hello. Okay, ubetumi asan babiem ogina sonso ntemenka 0201944485 and 0554820910. We say a friend of Kwabena Steven na o se eye na niji pasen ra oba ha no mo oba baby hu eye Obuoba Ofori Amanfo
nyankopɔn onko so na onhyira wo na ɔde hallelujah hallelujah de atoa so bebree na ɔkeka nse bi kan ho kwa bena e ba to di ni ba bi akasa free abozege mo wachi majo so abozege ni bi Tamisa mo no waduma pa mo ya mo men. Yeah, that's it. Bi pa so be ka se frase ni e fra me kramoa. Udin ye de. Me dia me kan say. Se na do ba na me sia na se me busa ni say. Obetra so fie enum na akoi. Bia wo ye bia no okwa no wasase okona ni wasase na ti. Okona ni wasase na ti. Na se sie yi so ba bi asem no obeka nti se sie be gina di bio. Na so no de wawie ne de o. So see I told about all the near the casa be wa. Ai. Wo be come or PBS. For yeah, was actually for send me blue hot man amamu no ogusu a wo ya or kwa no asasa na ti. Yes ya all be share bobi o. Nti se see ba se see obe share o ba no be share. E kwa me so ne be fa so e be die. Yo. No ready for account. We see ade you a wo betumi aye. Yura ya te. Okay. Me da sibi bre nti 0201944485 I can hear some de no e na me di kan de ba ya me fire nsem twerofo ni bi no me pa to di ni ba bi akasa free Jakaba good morning majo so me di share Kwame Pablo ni akemoda Kwame yenti o no Fred nyame kan ho ne waduma pa wa bo ma tim da na ne pate I think na ye ko na yakodi ya mami atum na Obuoba Samuho. Sir. I did see ya family members ya to abamam. Mo print to my mo demand some obedi bibia free. Obi wan sana ma confirm no. Na sani pano o prepare ni ho nyina de first kan mam. Na oba no anye bibia na say form of na mo dia bro. That's one family members be ni dine again. Na me enye because yama me Victoria ni nam circulation bebe ni nam say skase e koso I would say enye fine to me ma me Victoria dey you confirm no ba na anye bia ma atimoda me Kwame Pablo me na say dia wo kan o allergy o ana me boa na say allergy bad and say it's really true. I'm saying this because yen as media house and you need any evidence bia e kire say nia wo kan ye no kra na say nye no kra. And I'm say a rumor na me somati. Anything me pese usi so say o allergy. Yeah, me allergy. Thank you. Yeah, that's it. All right. 02019444850554 820910. Me pacho dini be akasa free. Bacho me the brother Rich achamacha. Brother Rich, say what me nkra no pay. Me pacho I na Brother Rich omo de sapetia begu mumfuturo ni so amamu say wo se mo bo ma ba so kakra. Oh, Obuoba almost about brother there but some sapetia ko ne there. So Oman Fabian to us the feel say nkoma anye kwa no kranke ye. But at least ababe kele mfuturo na ekum mo. Tiefo nyina. Sanyankopon ya dum na menni omampani nana adodan kwa ekufu ado achem ebu akwa de sia ni na sia asema mebisa no se me mampani me pa wo oba me kroma chiasia ye wo health center ho na denti na sa health center no akade se ye di gum na ebeda na hospital na ye adwuma wan famba na wo sa de asobe bo form se ye besi foforo. Yeah. A nice question. And no one idea menya na betwe bisa. Oboba ne ntia me bisa me kasa question na menya mampanya me bisa ne se. Opa Achaz Health Center ye wo Doctors Bangalo e wo ho. Ananka min fans be ye enfie edunum anase dunia nanka doctor te ho. A wo hwe Achianse Hospital I refer for. I wo ho ananka doctor no say na jude siom kura na enka ukọ ha doctor betu am hwew ye wo wona na edodo ho ananka hospital ho fu bia san nkofo ne de edra
Something for a poor pension. You mean for will be our and no trade. Bet me I can say what theater. A chance hospital. And I can for him, dear Mono. Almost he said, and can you hospital can give it to me? I hear surgery. I was that theater. And now, Obuoba, so do any better theater Nakaho. You will be and make us a hospital, the hospital, I can't be a big cool. I make us a galad. Tiny money united, you will be unconnected to bed, a better. Let them tea and a penny 4 and share. Let's not holding your own CSO. Now, we better what you be district hospital. Do I yet, Nanka, or more than say. Okay. All right. Mati. Mean so made us papa mashada na mama ne kwan amanaka ne opeso working na. All right, into so to be about 0201944485 and 0554820910. But you didn't be able to free. Jadam for repatriate into. Yes sir. Oh, nyamia hu me mo na so e. Yo, nyamia do menzo no ho ye e wo total. Onia, anope wa bronzam super. Ebi ni koko de no. Koko de ni say. In fact, ahom kede. Nanso ya tre koko fo ne say. Omumwa president ene Ghana nya. Sanse omampani no what fa no public no hu. Idi yasra odoje kufom. Omunso mu ta ne ni za next year. Na me be pega nensa. Na wama pega koso na mom se nyame eboa no mampamni akufu ado achenkwa de hye onumbremu eba bedu achemuda me dedam fori asama mebuza ne se dedam kwan no contractor na ode ma no watutu gota zinyina aboa no awo dedamu enzinzin ho onu a onto aso and then Quantabe Ponosoya to I am here any and the Quambana or the contractor no El Paso and Sana Yadibrina. Santa Mantama and I come back a cocoa at them. Okay. Yeah, say Bibri. It's a cruma shit. My cruma shit, Kakra. And I know ene de chira na de chira ya no ani na fe yanku yanim ya na ya de chibedie ne de asi kroma ehye pa odi no bia kasa free. Hello me ba cho odi ni bia kasa free wadaroma MP ejanka ba am kasa free akama abo kan shi one mpacho yinti o Obuoba. Yes boss nyame son kan Robert Jordan Boni Biano, Yaminchianaka. Amen. So, yes. Because all the occasion be. Say, more generous, Nakatana. Oh, yeah, no, being so more kinds and panel be so. A number be a can summon because of idea, oh, yeah, no more so, yeah, they. Now, if you are so to have a concept, we are day, if you want to. Obuoba, shadow, ye say. Again, will be shooting a good draw, and at the edges I can see the news of 1 million and 50 Ghana. A bed wow, mine. Papa, make a matter of thing. Abu and Casanca, you Kruman. How much is some of the Miracota? I bet you may penny for me too, and I'm more dear, you now mobile your mass fire near my baby. I'm a similar empty that about the mebble. I bet you money. Still, you quota. Even. Thank you, free MC or mommy or Batampa, Victoria, or Eba, Sa, or Lanka, the Yomoya Soleno. Matter is Quano, in so papa, papa, even sweet like the crown, there's no way this is you. It's no car. Now I'm Joanna, baby. I think I'm not for chasing crop. Okay. Yeah, that's it. Nana merekunya mpong
I don't pay me my good morning. Unya kusia. Shiba. All right, so we throwing the curtains down for today's edition of Maakye live on Canada 3.3 FM. I just want to say thank you so much. God bless you. And as you begin a new week, Radin Kawo who Nia we be anya gidi ebefa. Sorry I say ebefa. Nobody care what we go through. Kwekwa krado. Or the kasiyebo te woni so de toaso. Obia kwabena costi eba betoaso ye de aseda. Eko edi ama udi ahenkan kwame yeboa. The international killer, a Bozege man, being the executive producer for the show at Jampani Kofi Mengsan, Kobe K, Kwame Asante, Wafremi Obuoba Ofori Amanfo, Ushiamia. I don't want to be DBY. Maybe I say, Yago Yadamechana, Yabesana Barbetua or some Kessian, so but any kind of sun so exactly 1 p.m. MCE Mama Vic ye Jenatum we assembly member no tutiano so be she mu nyina mo ntone bom fama no na onto na adwuma so afi mama unsu ba enipa miensa no a ye bo mu din kan homa ne ye nan no obia ye potential MCE frɛ wo mo wonu mu nhia na obia nso mfa ne nimdie ne na dwempa na nka wode ba no omu nyina mfa mmra meboa wo na yenkwen anim na oman ye yi a ye nyina yetimu bi awurade nka yen ho onhwe yen so na onfa na dum mutu yen so ye kɔ ne ye bam na se kyena ye san hia a ye de aseda de ama no awurade asomdwe nka yen nyina kwagu twaso yenko anopo nondu abapa minute mienu tantu adeshimama ya Maakye mama kwa babiem de ba ahenkan 93.3 FM so eye kasebotewu na tintinu ntiatia ni na ne se ensema do beti ewo ya wi apem to bre akan kase mu ana empo anwredi mu ana ye bebbo so edi amaw edikan owre bi onya finhia duonan ensia akum ne yere ewa fuom owie ye no eno no ankasa so akum ne ho asemisi wo obinim ochina eno ewa to emantimu ye befra manebofo ne omakasa ena wiei asanti kontena se omanhene edi adesede ato Ghana mampani na adodangwa gufo adonim se won makwan na do na de aso abebo fom de dada nanso won mu hwehwe ekum nkrofo pan to srada enmanim ya so obonto yi onya wontotoe na won mbambekwe kwan no emfama de hye wo kontena se otumfo se tutu ye otoso mienu ade arsede ato na adodangwa gufo adonim se na mamuo no mia na nipa ne nkosi somwie no na wagya enkiredie bi ato no mabeboa pa broni beka se legacy na wagya bi ato papa ama na boa me yenso ya de akai no na ekobi from speak your mind movement wonom de asem bi ato NPP amoye ko nanim se wonom gusu eje omanfo tum se won meye etimemfo ene omanfo mfema party no eye party registration ekoso na no ana speak your mind movement for say sa de keke ya wonom ye enu so mutwitwa manfo nanti wom mafia kwaso paa no ena nam so ma seku abeke koma dwen kama edache NPP amanyoku no adihye bia wo achemda to bottom electoral area abbo assemblyman nabaso paa se wa yade papa se nei oko ba bia na esum ewo hono na omanfo die wo hono enei waboa am wono yensiesie wo hono a awie obetimu nsem bebri koko akuafo so akasa ede achaban no ebisi aban ayade ebisi aban anyade ene se won mo ba bebie koko season nanso sika won mo je no afi atwa mu aye 6.6 okoton koko bagbago a eno na mo je yese saa na mo ton no saa afi we omantum omo mante so eno na koko fo bi atro madwen kama ewo ho ede achaban no ewie mbo Ghana Meteorological Agency for ede abedum ye no so awie yi obetimu nsem eha enam de kasebotew no esmidin ede kwaku anin kusi buadum meko adwuma kwabena kosti